Na asɛm na aba ama adeɛ atɔ Akwasi agya ani ama amonim ayɛ mmɔbɔ na ɔpɛ ɔpɛ tɛ n'afɛ ne aborɔ no. O, tie, ɛ, wei ɛfiri Samuel Safo hɔ, ɔse ɔno, ɔntena hɔ mma adua dumfra ne mmɛsi kotia nyi mmɛda ne nnutan mmɛgyegye bɔdeɛ abɛtem abɛtem, ɛmma potokura na afi mmɛfa nkɔdi nkɔdɔ sradeɛ, wɔ berɛ a potokura no amu mpo yɛ ne nenam. Tea o. Yɛhyɛ mmara sɛ aboa bi nkyerɛ aboa bi nwe na Kootwa Amansa gyaa saa aboafoɔ sɛ ɔkɔ Nkramosom yɛfrɛ no Kootwa Amansa Alagya na nkyerɛ sɛ apaa da nkwa de ne mma afra no mu nyɛ agoprama so o. Enti na mpanin se, Ɛnyɛ Kootwi Amansa mmara naa so a na ɔtwe agyanka bɔ ne batiri mu due ma no o. Oo, ɔfa n'asɛm aka edua a ɔda mmɔwerɛ so, ɔnegyefoɔ ne mframa. Nana yɛ ɔkɛse bɛdi atu bɛrima ba paa. Ɔse sɛ atee si na sɛ kakahi nso si a ɛna ɛbɛhu nea ne ho hwam. Eyi osi na wansaa nso si a na yɛhunu deɛ ɔwe Nana Aberewa Nkrumah. Hwɛ, Tɛɛ Gabriel, kuroboni de hye ngo ho, ɔna yɛ kuroboni a ɔka akan kasa kan. Ɔse, sɛbe, sɛ onim nea ogyegyentwie ɔyɛ wɔ kwaeɛ ase a, nka ɔtu gya a ɔbɛdi n'akyi. Obiara pɛ ba kwasea agorɔ nso ɔmpɛ n'awoɔ. Ɛyɛ saa na ɛteɛ, mese, sɛ afari kesekuo na n'abɛhwere biribi a, na nyɛ sika bun o. Oh, na sɛ me nua eh, Kwame Aborɔkɔ ayi, yɛnsɔ obi nsa mfa nsi abo o. Ɛyɛ saa na ɛteɛ, mpanin se, hwɛ, Kwaku kɔ adesuo, ɔso ɔbɛma apɔn ha, gye mu aduonu, agye agya na ɔkɔpɛ de aga n'akyiri akwan. Hwɛ, deɛ wɔnhunu apem da no ne yɛde ɔha sisi no. Oh, eh, ɔsahene, asɔreba, ɔse, eh, ɛnyɛ nwanwa sɛ deɛ ɔtɔn ɔdi bɔɔdeɛ dwa no, bɔɔdeɛ nsuo wɔ ne ntoma ɛhyɛ n'adaka mu. Oh, na sɛ bɔɔdeɛ ho na akɔ atwea ma akyem bede agye aba yɛn. Oh, hwɛ, sɛbe, bɔɔdeɛ ase nso ɛte sɛ ɔbaa ase, ɛmpa aba da o. Bɔɔdeɛ berɛ a na ntra ase sɛ wɔn. Sɛbe, mpanin se, bɔɔdeɛ ase, ɛte sɛ ɔbaa ase, ɛmpa aba da. Ɔbrɔma bɛso na ne ho kyere no, ɔde ne ho bata mmerɛnkɛnso. Hwɛ, okuku baa yɛ abenin bedi atuo. Sɛ ɔkɔpɛ biribi adi, na ɔhyia ɔkyere bi wɔ menkɛnso so a, ɔse, Owu owu, nkwa nkwa. Ɛfam yɛ hye a, nyɛ obi na ɛtu kɔtra fo sɛ ɔmforo O, dan. na okuku baa ne tiriɛ no, ɔno nso na ɔsɛ ɔkɔdidi a, ɔhyia asombɔfoɔ. Aboa ketepompo ni, sɛ wotoatoa no so na ntentene ne wɔwɔ yɛ pɛ a, n'ano borɔ deɛ, na ɛnyɛ pɛ o. O, na sɛ wɔwɔ nso deɛ, sɛ wɔwɔ nko ara deɛ, sɛ ne nkosua asɛe wɔ nwura mu a, na biribi papa biara nsɛeɛ o. Sɛdeɛ wɔwɔ nam no, saa ara na ɔda. A, ɛyɛ saa na ɛteɛ, mese, ɛ, kwaeɛ a asombɔfoɔ ayera wɔ mu no, na yawdi nni, ɛnni pilolo wɔ mu. Kwaeɛ nso a akyerebene ne aprammire ayeyɛ mu ma no, yɛde apaafoɔ na ɛgyina anim. Ɔfa yɛn ɔgyapɔn, ɔwɔ prama so, ɔse, Sonso nkokua, ne kunu, ɔno nko ara na ɛnim baabi ɛbobɔ. Ɔfa aborɔ kwae, mpanyini se wo yam yɛ a na ɛno nkyerɛ sɛ fa yere kyɛ. Ɔpanin Kwaa mekyerɛ, ɔse, ɔbaa a wasi bɛnsi abɔ ka no, yɛnhyɛ no dwa o. Oh, na sɛ yɛnsi bɛɛsi nso mpɛ akyikɔnwi. Tie mi, mese, Kwaa aborɔ kwaa, mafiri apea. So ɔde n'ati kɔ ɔde n'ati kɔ ato ato sumie so saa ɛ saa n'ati kɔ nyinaa gugu mo yɛn kɔ yɛ. Bɛrima o, mese kɔ aborɔ kɔ a, mese mafiri apea kuntunkuri ɛde akɔ m'ase ayie, mantiti me ho, na hyɛ mahyɛ nsa nso mfra na ɛde tu mpasa wɔ m'adiwa no ase menkɔrɔ me ho na ho bɛkeka me. Mpo madi na gye to me hɔ. Ɛ, deɛ ɔno nso wakɔ mpena twe a akɔwu no, ɔde atopa dɛn na ɛkɔ asɛm ado. Yɛhyɛ mmara nso sɛ yɛde nsuo agyae a na ɛnyɛ berɛ a wodwareɛ. Yɛnkɔ. Tie me ɛ, mese, sɛ nka kokromoti ankɔte kokoniwa a, anka koko mpete ne baabi. Ɛndeɛ ɛyɛ nokorɛ. Efi akrakye ne nim no na krataa ba mu apue abɔnten. Tie, mese, hwɛ, akoro sen. Ɔso wɔ no, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ dwensokorobo o, na mmom ɔkora no nsuo wɔ ne to, na sɛ ɔpɛ si a, na ɔde apetepete ne mpatra so. Na nkwaase ntiamoa a woda nkwa mu a wafee wo se akate w'ani, ɛnyambia nkyene na ɛyɛ ɔdɛ na asra anaasɛ mako na ku ani na wakate w'ani, mako na ɛyɛ ɔya na wakate w'ani. Osuro koto kwaa kwe, hwɛ, ɛbu wɔ ti mu ɔkora mframa de no kɔ, na hwɛ ntirehuo. Mframa nso, ɔde huuhuu paa adeɛ a wɔnya. Sɛ wokata two, kata pire, kata dwonko bɛn pɛ, nsuo fa wo. Aha dɔ bɛyɛ dɛ, aha dɔ bɛyɛ dɛ, nte sɛ wadware sra no ada. Ɔnwam kese bereku ata, ɔse ɔɔpɛ obi akɔse ano ɔkye wɔ akufoɔ se ɔnyae ɔtranuro no ho awɔwɔ a na ɔmpɛ dupa bi nyɛ na ɔne ɔdu ɔtranuro aba mpo kokoram da ne tiri mu. Anɔpa nsuo hɔ ɛsɛe adwuma na ɛnsɛe nna. Sɛ yɛsoma wo dupɔnto so akɔ, ebia na tokuro da mu. Sɛ okuafoɔ ɔkɔ n'afuom na dutan esi hɔ, ne ne dutan esi hɔ sɛ ano a egya na yamhyehyeɛ ne hu. Hwɛ, sɛ ɔkorɔmfomani sɛ ɔbɛwia wo a, ɛmfa ho ne esa korɔ a esi awaworata. Sɛ odupɔn nso su tutu a, yɛsɔ gya wɔ awaworata. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Hwɛ, ansa na ɔbaa kosua nnya ntakyiwa de ɔsa peteɛ ta bɛnu bɛnfo nkwan mu na firi akati aniwa kɔ nhomabɔdeɛ. Nkunkyire nna na mmɛn no buru asoro ahomakye bɔ asukɔkyea nsuo. Hwɛ, mmaa nwanwa nwa a, enti na ɔbaa kosua nna ntakyiwa, ɔsan ne kun daadaa piredwan hɔ kɔgye ɔhen piredwan piredwan edu sɛ ne kun kofi ntiamoa eti ntɔ. Wo se nyina tutu akɛtrɛmɛ de ma hurisie. Hwɛ. Yɛnkɔ abakwa. Bɛrima wɔ hɔ. Mese ase sɛ ɔbɔne bɔfra a ɔbɔne de agon. Ofa subanbɔne yɔnko a wonwu kra wuo. Hwɛ aso mfra katakyie sɛ ɔbɔ nkyikyiri di na ɔkɔfa mpɛpra de bɛgu mpaase a kwaku anansɛ ɔni ba no no. Nanso sɛ ase mfra katakyie bɔ nkyikyiri di na ɔkɔbɔ nkuku ne nkaka a anansɛ ɔni wura biara. Ɔpanyini deɛ didi bɔne oyi n'ayowa.